Na afe pɛpɛɛpɛ nie ɛna Taiwan Media, ɛyɛ Sompa TV, Sompa FM, yɛfa too yɛn ho so sɛ yɛbɛma nwisiaa, nyanka, mmɔborowa, wɔn a wɔn nni bie, wɔn adidi amee, wɔn asere, na wɔn abɔ wɔn afono mu ma. Ɛne atipɛ ɛso daeɛ pa Dɔkta Blessed Foster, wɔfa too ne ho so ɛne ne manager. Wɔde nneɛma ahodoɔ gugu akwan mu a yɛ a wɔde numbers ahodoɔ to dwa afe atwa mu. Adɔfoɔ bɛyɛ yɛn mmoa ma ne yɛ kama paa. Afe wei nso deɛ asa agorɔ asa asɛm paa. Yɛde number no to dwa no, wɔn ma yɛ ama no ayɛ fɛ. Na deɛ ɛboro so koraa ne sɛ, wokɔ abusuakuruwa a, madam bi a yɛfrɛ no sɛ Madam Sandra Agyeman, wɔn deɛ ɔse nkurɔfoɔ de ntoma, Milo, sardine, geisha, nkokɔ, mpɔnkye, ne adeade reba no, wɔn deɛ wɔde ɔwɔ ayɛ kwanse, na sɛ wɔbɛma ne nhyira abɔ no paa deɛ Nyame mpa ngu nam so nti, wɔato kwanse susuo ara neɛ 10 pesewas na ɔde aba, 20 pesewas na ɔde aba. Abusua yi a mohwɛ yɛ wɔ Sompa TV no soɔ no, abusua kwanse ne na ɛda soɔ no, ɛnneɛ buburugyaa, Sompa kaseɛ yɛhwie agu hɔ sɛ yɛrekan a, 1200 na ɛsɛ 10 million o, ɛnka ne sika ɛna 2 million san so ka ho na ɛsɛ sika no mu odu ɛsom yɛ bo yie paa na yɛkɔ ɔmo no so san sɛ ɛwɔ yɛ deɛ obi nya bi da ɛwɔ bi wɔ nom a wɔde ne deɛ kɔ akɔyɛ kyinkyinkka na watwe wɔn afono mu, nanso maame sɛ daabi da, wɔbɛboa ma nwisia ne nyanka wɔn nso so adidi bi. Madam Sandra, yɛ mo afihyia pa o. Yɛn afe nkɔmɛto yɛ o, maame. Na wo ho yɛ deɛ? Nyankopɔn adom, mpakyɛw, na mo nso? Awurade adom, yɛn nso yɛn ho yɛ. Ɛma me de nka mi sɛ ɛdeɛ na ɛhyɛ wo nkuran a ɛma wofa to ho sɛ wobɛto susu wei, na wei koraa no wohyɛ aseɛ brɛ bɛyi? Mepakyɛw, wei deɛ ne deɛ mu a ɛmi sɛ me ne yɛ papa yɛka sɛ ɔman hene na ɔwɔ Kɛsbɛn no aha na ɔyɛ donation no mmerɛ bi, ɛmi sɛ 2000 mu hɔ, mede 50 cedis ɛna ɛkɔ yɛɛyɛ. That time koraa na me ho kyerɛ me bɛn na metie Kɛsbɛn ne ɛtɛm biara nti ɔyɛ nsɛ de ɔka nsɛm ne nkuranhyɛsɛm na mesɛ meyɛ bi. Ɛno koraa na yɛ me sister sika na mefaeɛ. Ɛfiri hɔ no, Nyame ayɛ m'adom, nneɛma nyinaa mefa no sɛ ayɛ yie. Nti tɛm biara no, sɛ yɛsi afe no mu a, meto saa kɔpem sɛ afe no bɛkɔ n'awieɛ. Last year mebɛyɛɛ saa wɔ mo hɔ a, ɛna afe wei nso Nyame nso ayɛ m'adom, masan ayɛ saa bio. Nti mpakyɛw, de Nyame de adom me no na me nso meyɛ bi ama afoforɔ ɛnam me papa no so nti. Na kyerɛ sɛ wei no wohyɛ aseɛ January no too meboa? Mebakyɛw. Ana wei no, maame, ma memisa, waware? Mebakyɛw sɛ? Waware anaa? Mebakyɛw, maware. Wawo nso so? Mebakyɛw, mawo. Na ɛberɛ a wohyɛ aseɛ a na woyɛ saa adeɛ sɛ wotu susu no waboaboa no de aba no, abambuo bi a mma ɛwɔ kwan mu sɛ bi a ɛnɛ deɛ ne mma bɛdi koraa no yɛnya, enti ma me nkɔnkɔ yi sika yi? Mebakyɛw, fi sɛ meyɛɛ saa deɛ no, ebi nsi m'abrabɔ mu da sɛ ebi ada koro koraa me sɛ me ne me mma yɛ ne bi, ebi nsi da. Ɛnam saa deɛ wei so ama matumi atu kwan akɔ aba because me kunu ni a makɔ aba. Nti sɛ Nyame ayɛ m'adom sɛ a, na wɔ sɛ me nso metumi hyɛ Nyame animonyam wɔ deɛ wayɛ ama me. Ama meyɛ nhaw pii na sɛ ɛnnɛ wɔbi tie wo a, sɛ yɛto coins susu deɛ, obi bɛka sɛ ɛnni ha kakra sɛ nnɛ meto 10 pesewas, adekye a meto 1 cedi fiti January to bɛpem December no, ɛde asɛm na wobɛka de akyerɛ obi na ahyɛ no nkuran sɛ wo nso atumi ayɛ, enti wɔ sɛ obi nso yɛ bie? Mebakyɛw, deɛ meka ahyɛ me nua mo nkuran ne sɛ me nyinaa no, sɛ Asafo Awurade ammɔ mo a, wontumi nyɛ, ɛsiane sɛ ɛyɛ obiara ne na wadwuma a Asafo Awurade afrɛ no aba asase yi so sɛ ɔmɛyɛ. Kyɛn bia yɛ papa tuɛfo sɛ yɛmfa yɛn nsa nyɛ adwuma. Kakra bi a wo nsa bɛsɔ mu biara, fa hyɛ aseɛ na fa yɛ adwuma. Asafo Awurade nso bɛboa wo ama adwuma no atu mpɔn. Enti saa nso na me nso mede ahyɛ eh, me mu anaa m'abrabɔ mu a Asafo Awurade ɛreboa me nkakra nkakra. Yo, mede wo si na tiawa, woyɛ adwuma bɛn? Mepakyɛ mewɔ magazine. Nyame nhyira wo wate. Amen. Yo, wobɛsa ate yɛn nka. Abusua wei ɛyɛ Madam Sandra Agyeman ɛna yɛne no adi nkɔmmɔ no, wato susu wo anka ɛbɛyɛ w'ani ha. Ten pesewas ne one cedi saa fiti January ɛbɛpem December, wɔse akunafoɔ wɔn nso nidi na wɔn nsere. Nyame ɔnhyira no paa.